Wo wonti aswe pantenya bodemo. Yeah. Wo bo nyanko nsruma bebebre sane ja henda so. Asaw. Afata. Wo bo nyanko nsruma bebebre sane ja henda so. Odefo ba. Wo se tue. Wo ba hini bebebre pokwa ne ma wo no. Wo wonti aswe pantenya bodemo. Wo wonti aswe pantenya bodemo. Wo bo nyanko nsruma bebebre sane ja henda so. Obonya kunsuma bebebe saneja hedaso. Osei tue. Oba hini bebebe pokuwa na mawono.